Orafo eni onyam ka odin no fa hodie nka odin no ma me fa nchia ma yama mpanin na kufu ado na ma fa nchia ma asofo mpanifo bi ebi se odifo akwa ebi se prophet Jonah Jehu apia ebi se e papa James awoni sila e wa asofo mpanifo a mitimi momudin na onyame nyam kase ye nyina wo Ghana na yati asema no oden na asema ejinsam na sabri Ghana ye ho yempunhwe anso ye bawie no yentimi ma ekosi hwe ye wo Ghana ha ana ye hunse nkwala nketinketi bia kokum eye small boy wo mankasa nua amso mo ko giskeduru eno na nchen san kwada na timi as boys out se enye sa kwada no kwa no waku no watimi akupemfo me pese bi bisa se o man Ghana eden ye mperinfo no security as expert as a whole eden na eye yesa ti o man we ma yasa ti se no for heya obi nso atimi kunkum nipa de ahyehye fridge me pa chawo se nipa ye de cocoa store wo ho ye de nipa cocoa store ana ye hia na yakoto wo ho Amampeni Your Excellency Nana Kufu Ado epacho yenim se o 50 mu na wo no nipa kum no e rise ano ye dene ano ye den ede man fanje kase ma ya papa alanchramantin alamprema ala wani da ho what you say na nyama e kono ano wo den papa sabri se ni obi etime kuni nu atwitwa se fridge mu yeni sabsab yeni ala tamamu yeni kotonu anase yeni bani ye wo Ghana ye Ghana ade hye eye dan ye no bitimi ku obi de ne twitwa hye fridge mu President Your Excellency IGP yesramo machi ni mu manye ne kataso mu muaso na mu mra eni nindi na sa asotwe bi wo ho a mfa ma no mama nchia me yere kwen bastin so asotwe bi wo ha momfa ma no na monhwe se obefa sa atwe sotwe ne mu aya ne yesi ye twa kumfom ye mfa kumfo nya adwuma se nipa bi se enu nkwase wo tena se obeza ade na sofo kasasa me pa cho onipa timi akini nu atwitwa asa chi ono na danfo ba atwitwa e de ye hye fridge mu me pa cho salmon wo ana ye puku salmon ana ye tilapia sadi pa ye de nkoto aban kukumu na me pa cho watime didi anom asan gigi mamu fo sika de yakomana mana didi ofi prison ba pa se masakra beza Your Excellency Mr. we enye sacrament mo ko kra mo busuafo se ba bia dundie omode hye ne ye fa mo no bi mo ko kra busuafo IGP Mr. we nya de se mu delay time we enya de se mu delay time ni pese enu kwa so transase so enu kwa so transmemfo asase so we ye wuti ni tirimo de ni timo otu ye jana ni pese no no mo ye mo de mo ntocha no man nkyere ni padodo a waku mo ni pa no mo ye ni pa to pass no because ehun so mamu ni pa bi yusu ni pa part ni pa bi nu moja ankasa akwa wudi ni nanim tantan ya fo yi kwa champagne ti se we ontimi ma me ku ni pamfa hye fridge mo sa kwa wati Your Excellency Musa de koto na mo gi o man ni sika de to bankuma no mo ka zo ntori mani dia ana kufu ado besra me ka wonye primani so no atimi akumdia baabo so no twesika ne wo sekan no na kwansi ni wura e pacho onyambe ko so ayo de hye na ne tumi Kristo baabo na da ekumu minim se aban oman we mu mra no mo de baabo na kikire ye e pacho mo man nyentem sakweti medi ewukasem asitu a asintumi nsina na emu akwane nkrofo no wakum mo no omutimi nsan so de mankwam not amount of money amode ba ma ebusuafo a they will be okay with it one penny sramode nko afiase a justice ye wa ha ne yakum majo mama menka ebusuafo ya majo mama yakun ya ene no mkurekure mu saa ene te akoda ye wa na nkwada akatenketintimi kun nipa ye wa ha na sabe na nsia ene soso nipakum obati yakun we ya ye we se
we say ne we dia no odin san na coastal Ghana nipa coastal abedu Ghana e pa cho ye mampani ye ma Ghana fo hu se ne Ghana fo boje wo so aye de wo ba ye kura nyina asofo ye kogina to abama won se wo ba ma atentene ne we nya fasa mo kofa ho lawyer se mo mfa ne kokoto no kogina de kam I'm not guilty me a guilty e Satan me pa cho ma ka kire mo se saburo nsam te Ghana nko betu Ghana ni ba jimi ne ho no di nkwase asem no di awumankra asem ne nkwase asem wia no de akwasha buronsam maka se yo na me pa cho ye buronsam lawyer ni abakoko di sa asem wi achi onyam betwe waso we on deserve lawyer on deserve hwe Arab kroma nti sankwase asem bekoso sankwase asem bekoso atime kunkum nipa dodo se ne wakuma mo amanfo akwaji body ni ko nipa dodo se nti wo se nipa wo mokwachi no otumi da body no we se fridge mu ha my god mo mon chechirem ebi kura na asofo obi ni kura nso ensa wo ebia na nipa bi omamum panifo bi timamifo bi ebia na mo so sa wo we dina na akufo adame srewu amanfo nyina ehwew take the action quick action moment ko kan kire busuafo se nyame na de ma nyame na egiye me pa che we nyame na ekun wo onyankopon na ekun san krofo yi nyame ka se bi di prophet erika ko sempi dodo na aka se odifo kese odifo tumi ni ahode me pa che Ghana fo munya hwe yi akwansha bibire be ma na ho mane so akwansha bibire be ma na ho mane so e dan na me kasa akwansha wansem na me ka no mo fa nsa agoragoro ebi na etotofo mba no nipa bakope saka nipa 21 nyina wu nipa bakope no de sacrifice nipa bakope enya wanwa so my Ghana eye krisa kante na afedie ye twa nipa hye fridge mu na mo kire kwa abanya nipa pass sa ha mo kire okwa abanya nipa pass wato ana abanya bi hye fridge mu orofo na me kanse me ni abere pa ti ase na hwe ni so na hye ni so se na kufuado nipa nyina hwe se judge abatina sem we so IGP mesramo moment twen ka se yenya hwe ha na yenhwe se krachi yetime kuni pa de ache fridge mu ade wu kasem nie ade trimo tinie enti enitima yensuro nyame na we mu dina kogina nsam si yenyeli en sentence no me ba cha ko sentence na ade mo mpeso je ni onu su trimo odin a onim tuoto o monitoring nko abule 30 akoma ho 50 ni sisimu 100 mon check hwe bullet dudu be ko nipadua mo mo tete na mo fane na mmada ncham ana no manini na mpete nini nam obeka sa de na sofo de o kasa sa ade na o kasa se yen consider me pacho nipa na wagu mesi asitu a emfa sinti na nemu nipa na wakunkum atwitwa che fridge me pacho o bembaba onyame ne ebo afo me yeko commercial break ne ba me maba asefem edin na me ka kire president na Akufo-Addo ne se na mentra oto so ma homre so na kasa na matumi nya adwuma ma mra na Ghana for the amount tumi ne de amma wo no enyen tententetem na we it was a set example amani pana adini papas na wato we na ya mi mremu mo asofu binim etoni papas ebinim they call themselves man of God but ebinim amoto ato de owufo ntoma atade na we ye kun atade osofu be kokoti sika koto oto ano de sugar egusu no de abesha so dem se na so de menyi me ba je oya adwuma na wanwa na oya menyankopon se oya menyankopon de nya kwan we su na so fa no wo be ko be komu no na asofo bi tobi na asofo bi jibi aten ewu kasem ni ne ame kan se me di ni prophet Erika Kwesentwi otamfo nye nyame enemies are not God observers are worry ne ame kan no tie me say wo be ko no
asofo bi tobi na hwade asofo no to anu akoto fu adaka na watotofo ntama na mo ayede amde abehye mo dem amde anya nkama de sene nwa so de bekoso be pato Kristo no obeku nipa so ahene ogiye sene nkaga na fridge na nka enye bi kura amfa num nsu ti asese so nyame enhyehyɛ ni nyam ma wa mempere nkɔgye ni nyam na wo gia ede ni ngwase bebrɛ me de na me kan sɛ Ghana fo ti mamufo ma kyerɛ madwen wonte ase wonya temdie ni me kan sɛ sani pa we on deserve so tenase Bible sɛ no twese kan no owo se kan no entiti ase sɛ wodi ya wodi abusua no edem wodi nipa no nipa ayira krachi yakodi nsɛ bo aku omo no so because nti odifo yemfa sa ntua ne ka ankada ne yemfa ntua ne ka oso wuo esi ya hina sefo nyina Bible sɛ sankro nipa yen hina sefo yemama ne bakora ntia asase so because ne ba nya hwe eye wo kasama onya me ka ho no siesi no nya wo yie na sɛ Kristo ama yebɛsa hye bi bye bye.